Madamfo Kwadjo ho asɛm. Medin de Osafo. Medin fie dumiensa. Me wonamfo pii. Nanso die me pena sempa me ne no bokosua tafre ne Kwadjo. Me ne Kwadjo boti pen. Ye kosuku kro. Ye gina pen kro. Na ye te ben so. Kwadjo nye nipa tietia die. Nanso me wachen no. Oye obi a onfa na ho siesie ni agro kra. Na odi ne ho ni nso. Kwadjo ye nipa tuntum. Onso na onye tiatia nso. Seba no adesua mu a Kwadjo ye obi a onima de pa. Ota aboa me wo madesua mu. Sɛ mihia mua bia na obetumi a oboa me. Kwadjo di obuo ma obia. Mpanyimfo ne nkwadaa nyinaa. Ne yam ye na opesere. Ne senti no obia penasem. Akyerɛkyerɛfo a wɔwɔ yɛn sukuu mu hɔ nyinaa ka ne ho asɛmpa. Aduane a Kwadjo pepa ne waakye ne nantwinam. Agro a opepa ne anto akyiri. Afei nso n'ani gye kasahare ho pa. Me pɛ madamfo Kwadjo asɛmpa esane sɛ ɔno nko a na ɔte mase yi.